Mema akwa baba saa skincare afidie so. Saa afidie so no ye kire sani ebetibi abo ye skin no ho ban a ye nipadue ye honam dua no ho ban. Enti mesra wo se ne den na waba mesra wo se obe subscribe na wabia o bell no so. Na sada ne den nyina me video wa wonsa betimi aka. Ene de me be kire wo sani esibi ye bofre anwa. Bofre anwa we ye be yusu bofre baako. Na ya say yusu kube anwa. Yesa de kube anwa ene ebeye. Me wia me yusu powder bi a ye frɛ citric acid. Sa powder we na ebe boa ye ama ye honam no atos. Sa bofre anwa eye ma honam dua no. Enti mepe bofre baako. Na mapɛ mu enan. Na mayi aba no afiri mu. Me nsa amfa ne hono no nso nka ho. Ne hono ne nka ho. Saa so na naba ne nka ho. Me de na duane ne nkwa na ebeye saa bofre anwa yi. Tisesie no me betwitwa me bofre ne nketenkete na duane no. Emu nketenkete. We say me nyamo me twitwa ne nketenkete. Enti sesi adofo me twitwa me bofre ni nyina me wia na ya to aso. Me twitwa me bofre ni nyina awie no me de begu me silver mu. Me de egu silver ne mu awie na me de manwa a eye kube anwa no. Ubetimi nsu ayusu olive oil ana almond oil ana sunflower oil. Me de me yusu kube anwa. Me yusu kube anwa no bottle ne half. Na bottle ni ye 250 ml. Enti me yusu half. Na me de esi eja so. Ba me ma eja na nye kese. Me ma eja na ye ketwa. Na me de esi so. Ama na di. Aduonu numpe na masa atue esifom. Sesiye no me de me oil nesi so. Eja no wo fom kra. Aduonu num no aso. Nti me betue me oil no esifom. Ama najo. Matue me oil nesi fom ama najo kakra. Enu nti me de me powder no ebegum. Powder na ye frɛ citric acid no. Sa powder we ye nya free ankaa mu. Any fruit a ekeka ho. Enti me de powder no atreketwa baako ebegum na makafra. Makafra wie no metwen ama na di sima mienu. Sisi a metwen ama na di sima mienu ansa na mosone so. Me ba besone so. Mesone so empre mienu. Nti edi nkan na masone so. Yehwe anwana se a ensuo kakra ewa ase nti mesa asone so bi. Sesi die manwa no yefre no bofre anwa na enie. Sa bofre anwa we eyema pedua no pa. Mesra bofre anwa we ube yusu na anadwo nko a. Sa opese we yusu na nopa na mesra wo sa onfa citric acid ne nka. Obepe bottle emu ye clean now de agum. Sa bofre anwa we ana me yusu o me skin. Me yusu a memfa citric acid ne nka ho. We eyema nipa kokko. Mesra anyema nipa tuntum. Se nipa tuntum betimi ayusu dia gise we yi citric acid ne free. Meda wase se wo hwe video yi ko awieye. Mesra wo se wo be subscribe. Se video yi eboa wa. Na me nhyira.